Say dear Ghana Hanomu and Sembebre, Koswa, any asam ketwa kura. Na eza se esefata entino den dania den yinano. Abring yina, ye the ba eba besumo, attention TV so. Na mundi muse ye a brante Kevin Taylor or the Sembia betwa wanting America cra etrum. No bobo encrophobia din ese wonim ye empenifo a nana adodankwa ekufo ado ye mampeni eyiyi won se won beye empenifo no wondi oman no anim no wonim won ho ensem bi a wo gigi tu mu no wonim hu bi na enam so amasa empenifo e woje aketua ebro mienu miensa so what is asem no ensem bebre na akofa abane no nam so na Kevin Taylor akwakobo ningo pram na hyebedwani edin Sam George edin amanfo dodo na dinim no Sam George wakobo ni din ese woka committee a woje sankrofo na wo sign won krata ase ese womra emeboa omampeni na adodankwa ekufo ado na ombepia Ghana man ensi gina be pa no ehun na ninyina enese ose wono agigi won tu mu no ama eneyi sa empenifo yi bi agi aketua bro baako adan den na ekoso wo man Ghana mu boko de enti se empenifo a wodidi yanim so eyam papa susu ampa se woje aketua bro baako a baako kra aketua kra yesen sika mpempem a ne nyina oman Ghana sika ene yedi tua wonka enti se woye pani o na wotifie na wobehwe ama emofra aye niama ensem fata no na chese wo pani no nso wo so niama bi ntwa yie nunu enti se pani yede wa beto biaye bi na yetua oka no wahu se o aketua yetua mi die yetua bro baako de sese meje no yetua bro sa de enti kura ene wo se nka woje in the first place e wo se wo ma no kra den ededi evise mofra yesua ene mapa efri empenimfo ho na se susu ampa na se pani wo wa ban mu na woji aketua bro dodo e wose woje bro baako a na che se Ghana man no wo pani yie ana wo pani fombo eno ene esefata se nka o mampani na adodankwa ekufo ado wote na nipa no wo hwe evise entwa yie enkoye wo kwan bia so se obi ji aketua bro baako a sa baako na eka ho na wode ma nipa no entimi nya bibia ana evise yempenifo sika woje sa aketua woje na nya sika kuma ebetimi krampo aye adwuma bi wo baabi ebetima emabunu no soso enya bi aye na wei nam so na Sam George ababe kasa no wo kasa no wo say Kevin Taylor me kire media personnel investigative journalist a wono da silence media na no ai wono se waso na adwebo a ma ne mfa ma na so kura sa na no fi no wode keka gikan fi fa mpanimfo ho no wono wonya wono ma obetimi de nano asi won ho e de akogina ni TV no so akasa kasa rough no wonya won mu bi na so wokeka ne nsem a won momoden a ese won mu a wode ne nsem be kɔ won so no obehu won yie na emom se wono Sam George de mane mfa ni di mfalefale ne nsem so oba betena ni TV no so na so obebo obi apawa a onkan hunu se enye wono Sam George na pawa kora ene obebo bi so no na pawa de enye mmofra kora na ebo mane mfa na nu fi no ene sa ni suban bone ne mfa mba na so kora na ono no ote ho no Sam George ni sa committee na wote ye edeje empenimfo edeba aban mu no wono wonka ho bi wonim ho hwe kora ni dinim eno nti eho behia ese wono Kevin Taylor no wobeye na analysis yie pa wobeye ni hwehwemu yie na ne yama no ese wono frɛ ne ho so woye journalist sa pa opa bene pa wo manpumpuni Ghana mu ha no mu sei na wontimi ehu no kre anase wo selecting the words na wo di ni dwumadi a wonye hwehwemu yie no wo hunu se osimesi ana obentin ho ansam a meba bekin se ni se nete no kra wo mu ni every wono wo hwe ensam a Kevin Taylor de abeto abontin a wo keka ese wono Sam George eka committee a yete ya wo de jimpenimfo atu mu wo aban mu se wo mbeye adwuma no ho a no wo hunu se Kevin Taylor no wonim na adwuma wonim ni awo ye kra enu nti wonyi ni din film na enu nam so a ebinom so ekeka se bia na Kevin Taylor asama na wo kan din ana wo bo no fa nani so edin ne yira na kakra
na ebia na enye Sam George ni din na no wokobo ebia na okobo Okujeto Ablakwa din sese Okujeto Ablakwa no so krampo no so kra wa resign enti no na e wo se Sam George no so o taking no boko ofa no boko abotire mu ebia na ye nano e na kofom ye na ma wokobo onu ni din ebi se wo hweze de ndama si kona na akwese Kevin Taylor na asama no woka no wonim dia na wo keka afei asemfufuro mu yenko yenim dia na mede wo ekwa kopie eye Abubakar Ahmed ahye ye na mede wo ekọ na hwan hu asem e na making enye obia ese Black Rasta oye media personnel a wosan so eye musician se obekaya enwum bia eba abonten mama kama kita kaba Barack Obama enwumi beji din pe ye eye abranti a odesa enwumi eba abonten ho asem na making na abranti yi no eye Black Rasta wono wajintin aye na adwen se wobekun okopa ede ama Africa ebibiman na eno enenam so ema African Union Day what see abonten anu okita krata bia wo ye enkaibo ede asem nsema pa emu odu nsema kese ekọ ede ama aban empenimfo na ohwe krata na ekita no so a asem a watwe so no say public officials should not go to abroad for health care na se enhu hia ne pe yi ena eyade a ensweni na no mibisa ese yempenifo no gidie ena woni ewo eye doctors a wo oman Ghana hanmu ana se wonnwumedie ena ensweni empo ayaresabia wasisi no wansi ni yie enyama wo hia wa ayaresabia honom no enimu ana enunti ena yempenifo no etimi kọ abrochi ekwaje ayarehwe evise wobeti no omampani ana se emrahye bedwafo ni bi na soafo ni bi ne nkrofo ni won ye adwuma no wobeti yesi wo yade den emu ayeden pa nti yede na ato plan mu wa fruwe mu hyen wonam wiem a wokọ obi manso akwakwaje ayarehwe eno eyade a eha oman Ghana yen ayetim papa efise akoye se ebia ayaresabia yempenifo no esiama yen no enimu anasa doctor fo no wontimi hwe ensa ye yare yie eno nti enema yempenifo no kwa abrochire ekwaje ayarehwe na eno ena Black Rasta kasa etia na oka nyina no wode bibi ayensi echiba ama asemi a wokan a eno no eye moving against disorder into why hashtag mad MAD eno ena yesi echiba wo gina so den na wode ensemi eto abonten enam so maniko piepie bronu bebre a ewo enkramantam hanom sei ebi ti se La Paz Kaneshie Accra ne de keke ka ho baby bebre ashama nyina ekeka ho bi chese baabi a enipa di afusane wodi akoneba na enipa dɔɔso wo ho bia no wokɔgyina kwantempo no so na krata ne kita no ene wuduru honom a wani boso a na wo so wakan onka wona no na akwaya nsem bebre won de watwere no wogina ho ene kita no enu nti utwam no ani boso ana wo so wakan no wahuni ekoso wona komam na adwene mu enye ono nkwa enkrofo binum nsuso ekogina mraya ahodo a bebi a wogina nyina no wonso kitekita nkrata no bi na wode kire wo manfo wode kasa ache Ghana mpenimfo ese wo kasa etia eye amemmo bone anase ensusuye bone a mpenimfo no ede Ghana man enam so na ebekọ etia eye emabunu no na ebinum so di a watworo wo so no ese wo pe atentene ne ede ama Ahmed Swale eye investigative journalist a woje ne nkwa free ne nsema e ho nsema be bebere a ye papa Kennedy Japan so krampo di na no abetum si ehia nipa obokun no wase wohia atentene ne edi amano afen so ebi muso di a watworo so wase we are mad na no nkyere se wabobo adam o eye moving against this order no eno we twa ne tia MAD we are MAD ejina ho se we are against this order ensem bebre na watworo ekitikita wono mu a wode gina mountain so na wode eye nkaibo ede ama empenifo ese wobema won ho aye won den na wani ebeba won ho so se oman no se dia wo bu oman no woni enye ho ebise wo twa wani ehwe wachi a Ghana ha ya kwan ye school sem ye nsuo ho nsem ye light mpo
na nkampese abaye healthcare na black rasta eka ho asem no na che se nama bebre wo honom a omangan na mu hanom ato ape a eha omanfo ene mebunu no titiw enti na wasori a wo say we are mad #mad na we no akoye se fix the country echiriba se ya na eno so ye ya afide ebeti atese e wo mangan ne mu ankrofo bebredi won ano etutu mu enti se wo hwe se na face the country ba ye betwa mu na sisi a mad so aba #mad mad so aba na wo se wo hu se Ghana mabunu no yakoma nto ye yam yo yakoma nto ye yam ekosi se ye behu se ye mpanimfo no asesa won suban bi anase nyema bi a enkoye wo man Ghana mu hanom se no ni nyina adeda na akwa mu ansa na Ghana mabunu ebeda wonom ada eno nti mpanimfo ye fremu esem ma mo homene so enyama atoto api nyina momfa nyama ngugu akwa mu na monhwe nsoso ni nyina ano anye saa de ene na #mad nsoso ebeje ne ho baabia eno so beti atese ebetene wo baabia wo manfo ye nyina ye de ye hu behyem bi efise no krede eda ho a ye ntontwene no krede ye ba akopɛ eda ho a no waka no aye fimpanifo se twene animu da ho a ye mmɔnkyɛn eno nti ye nka se mpanifo ye bɛka na asɛm bɛbɛnti no ye bɛyɛ din ana se bebia sɛ ye de to no ye mfa nto ho da bi enye saa ne ye no enu nti Ghana mpanimfo momma mo homene so na de esefata ese mo de besom oman Ghana ama yedie aba enkoso aba ama mebunu no so akoma beto wonyem no won so won ho ato wom afise opani wan ha abofra sebe wonne ye bi ene betimi ama abofra etimi akasa atia wo Uni ye bi ena be ma abofra etimi akasa atia enu nti se Ghana mpanimfo ese won pese nia youth no ye kasa no dia se nia fix the country ko ye nsem bebre so won pe ese mad #mad so ebeje ne ho ewo Ghana fa na nyina dia ene na esefata ese wo be ye won nyama bi eyie se be ye na Ghana mabunu ya so bedwe ye ho beto yen na oboni ni die bia nso efata ye mpanimfo no ye betimi ede amma wono mu meda wase ese wo gibre na wo hwe me munua ba ma meda ko ene so maba abesom